For Mema Kwaba at the Adom TV. You may deal with a Nkuranhyensem. Na me ameti dwam a me de ho chia me edi am je so ani tekotego. Me gidi sa ho ye. Me mpa abo ne se dwumede bi akoko di bia no ebekoyi ama ho ne dai. Me se na no me ma me tumefu bi. Na efutu ode ma me no se me bai. So pese obra bo me sesa asemu na ye bisa ho. If you want to have a change in your life, there is this one question you need to ask yourself. How do I make my life the most important thing for myself and for others? Me day my brother asumbo amame anyone here coming home. What do I do to make my life the most important thing? What do you do to make your marriage the most important element? What do you do to make your marriage, your education, your fellowship with God, your life to be the most important element? Abraba yeboy ni bebre ene eji wa adwene. There are so many things competing for your mind. But the only important thing that you need to focus on is your life. Ni bebre ene wo ko wa adwene ponso we ye kofa asa wogina shop mu a woto ade e watere we ye kofa ba ko pe na ese wo yifri mu ene ne wabrabo ene ne wo kasa ene wa adwene ne wo ne ye. How do you act to make your life become important? How do you speak to make others see you as an important person? Kwambe so na okasa betu ama say wo kasa say wo de mama wapo. Kwambe so na beda ne ye bia di ne say akoye okasa ye oda ne ye di wapo. Nye say wo ye Kristo na wo ye Kristo ni. Say obi apo a emfa ho nyame a wo som no wapo a nyina so any empo se utimi hye watenka so obi apo o hye ne ho so ehunu ne ese ye aso ayade obi apo onim sese oye bibia ne susanso no enye ono nko na ba no so to obisa no se ne susanso no eka obi a ebe ka ne sen oye okunu obeye bibi oye oyire obeye bibi oye abrante na baba obeye bibi ese obisa wo se ade amba beye ade amba be kan susanso no ebekọ no sen e wo nipa dodo so na susanso no nya na wajayo eno ne yeka se wapo o da se enye se wo shatare pa na wakunkon na atebrofo nti wapo da bi nye se wo tibia bem wo tatel kase wapo da bi wapo a na obrabo so beba mfaso ama wo ne obi a eye wo kasa ne wo ne ye ya wo hye so ehwe so eye nioma pa e ma manfo nya so mfaso se wapo a eye nioma a wota eda na adie e wo suban ne kasa mu ya obitimi gina cho se oye we di okasa e de mfaso de breme oye bibi a me ho to me ye say wapo, you are matured. Watinka e be sori abufuo, watinka be sori awerehwo, watinka be sori empo abomfiayo. But the moment you notice this negative feelings, you have to master and control those feelings. Sabufuo ba, hey, jina ho, mina me ye o ma ba enti hye ho, mina me hye wo so. Awerehwo ba, mina me ma wo yere ho ye jai. Atinka bia e wo mu no, wa na generate ye, so you can stop it and tell yourself, I have to act right. Ubisa hu ya, you have to ask, how should I think to change my emotions? Ekwambe nso na mefa na madwene na matenka asesa. Ebia me hu won no madwen adwen bia ma mebufu ye. Na mo metimi adwen bia ma pew asem. Ebia me hia won no madwen adwen bia ma pew asem. Metimi asakra madwen mu ma pew asem. Ebia asam to me na madwen adwen bia ma metwa aduasu e ma me were ho ye. Metimi asam adwen madwen pa na empo aweho na te atwa. What emotions you should encourage and control? Atinka bia wo bia no nyina so eye wadwene enema wogidie eno ntino se utimi esakra wadwene mu ebiom. If you want your life to be an important life, decide those you associate with. So person abrabo edimu na sombo a se hu nipa no no boko satafre enipa utie wom enipa woju afutuo firi wo onipa no boko satafre no e kire osuba ne won ye men kan se
obi akeke ba ne America ne se wa wade mu no sika sem ne wade sua mu nyina no se wo pɛ nyonko bi a ɔma futuo nyonko nyansani ya o suahunu ya ɔka nsɛm a ɛde nsakrae ba ɔne yɛ mu no wadwene mu ɛnyɛ de ayɛnkɔ yɛnkɔ dabi enti wɔne a wo fa nyonko no ɛho hia ebiom ensɛm a wota etie o wadwen proso sɛ wotie nwom a ɛyɛ abegro nwom a egu abam sɛ wotie nwom a ɛyɛ hahaha ya woyɛ hahaha na wotie nwom a ɛyɛ abotre ne afutuo a afutuo ɛda wadwen proso saa soso na tie sɛ wotie ennioma wɔ TV so te sɛ de awohwɛ yi a ɛma nkranhyɛ ɛma aba so ɛma osua nyansa enti nneɛma a wota hwɛ ne wota ahunu no ɛno so sɛ wo sakra mu kakra nneɛma a wota tie ɛne nnwom a wota tie ɛne wɔn a wogye wɔn afutuo no ɛsɛ obisa ho sɛ wɔn afutuo de wakoduru he sɛm na meka sɛ afutuo ahodoɔ ne neyɛ ahodoɔ a wayɛ no ɛne wo nɛ wokɔ no saa sɛ ya na bɛkɔ no ti sɛ afutuo a wogye anum na hwɛ mu na yi namfo ne bi to nkyɛn na pɛ nyanko a o nyansani ya wapɔ ya ɔma bɔ aba so ya okenya awo na ɔde afutupa ɛma wo akwanansa nyinaa so ebu ɔka ebetwiw ebu ɔka enya wo de na fa na saa ɛntwiw a wonyae ebia na ɛka wo nko ka wo de abɛta ayɔ na ɛkɔ no nko de nea wo yɛ ne sabita fra champion de ɔso ɔbɛkyerɛ sɛ de wo yɛ na nyɛ na nyansa anim ma obu mfu na mo mpania sabe obɛyɛ a obɛka sɛ nea wo yɛ de nyansa na ade yɛyɛ wo kasa ma obi nte nyansa wɔ kasa mu na ne yɛ so ɛna nyansa di ɔdɔfoɔ abrabɔ nyɛ obi na ɛbɛbɔ ama wo ɛnyɛ obi na ɛwade ama wo ɛnyɛ obi na esua ade ama wo ɛnyɛ obi na ɛbɛbu obra ama wo na wabrabɔ asombo wabrabɔ ekura wo nsa na ansa na wabrabɔ bɛyɛ yie no akade a ɔde bu wabrabɔ no yɛ wadwene a wodwene atenka akenya no kasa a woka ɛna wɔne a ɔne ɛkɔba ne yɛfrɛ no nyɔnko no ɛno ɛna ɛbɛka wabrabɔ no wabrabɔ yie ti ya na aso no wabrabɔ nko yi a gyae sɛ wotwa dwa asu gyae sɛ wobobo na onwenwi na bisa ho sɛ hwan na metimi akɔ no akɔgye afutuo hwan na mɛkɔ no akɔhyɛ me nkuran ɛdeɛ na metimi asua afiri wɔne a afa mu da na mesu de abubura ne mpo adwene ba na madwene bɛkanya ameɛ na hyɛ me nkuran na ma me nyansa me abubura ma brabɔ akɔyie ehia ma nyansa ehia ma nkuranhyɛ ehia ma subampa ehia ma kasapa aha na megya wo ɔdɔfoɔ yiri sɛ nea mekan no wagye atum ya na wone obi so akyɛ na brabɔ a yɛbɔ suahunu ɛkyɛ ɛna ɛde nkudimdie ba wosua na hunu na wokyɛ ma obi a ɛma wohunu no dodoɔ aha ɛna mɛkra wo na ɛdin am yeso ɛyɛ ni tekotego wɔne ɛbɛ adwumadie wɔ Adom TV ɛyɛ osmosis ɛyɛ sound ɛna Priscilla ɛna Weber Campedumi producers wo so a wohwɛ me no woni